ho be na ya apostle be sra Asanteman wo se ye mesa ubi wo ho be na ye na ba bi o be ko ye wura ne be ko Ghana flag na se flag bia o on confirm as a matter of urgency say ye ma ba bia let us put a stop Ghana nye ba bi ba ko ya kunwa anya wo dia sebe o pre na do utumi kofa no akunwa no so mo de takre no uturumu a sebe ade anya wo dia abon se wote so adwen papa bi enu ba utirim Abusia me mamu nyina akwaba emba Nyansapo TV so semeka se Nyansapo a na waje me so se yesane ne badwemma kwan so ene so yesen de hyebio yebedi enkomo ebia meti wo Kumase Kenya se abrem meka ne se ya wo hu nipa a me ne no ebedi enkomo mesew so be subscribe to channel no wo be like wo be share ama obi anya bi ahwe comment section wo so eye wo dia na wache wadwen ama no ayefe midin ene oba ya esuama yeboa na nipa ni bedi nkomo ene no nana Asantewa nana Asantewa wo Kenya se abrem Kumase heya nana edini djuma ti ebekọ nana ho be ma na kwaba na de wo ho nyina no ene ye de ahehye so nana me mo kwaba ibu juso bunu ibia boko ami ado ejime ekoboko janum na ma da wo menti ibia fine nana udin no Bobo ni nyina to amame am komo Otumfuo'S abrem suburu kantanche Afrika nyase abrem kenyase abrem ya na Asantewa nko na mpesa meka na aka no meko pre me ho se meko kana ma no kofuma mafom nti ma meka na Asantewa nko na ma meko anse menka no nko a te no a na meka na Asantewa nsa ma wakọ ababio ejusu obuno yo enche ni free yakoye yasan babio de ama yasan babio eye ene nti fidie nso de bia ne de betoso na ne de abetoso na me de okodom makakara eye na Dormaahene na ninsem bia waka ehun komo ena ma yaba wo nchen a ye ne obabedi na se ohimpon betena bedwam enye ti se o hyedem na okasa obetena bedwam akasa me ye benfo etwaye onye papa oh aro hini bi ani ohini ani se anfo bi omu wani ohini wani nkonwa na ma wonye ni nkonwa na ma wonye ni ene nye bayi abeto o mukasa nya bayi enano me na muka na se obi a oye sunsun nyuma wotimi mfantu ho mfantu ye ho dabi ebi na akora koto abi kura ti se ya na de kuta na so san wo de enti se wo mfantu ho nya wo se mabe na obi betra wo de a edro no a ne bobo ni parasho ese wonnam wo ye brempon na ase o me de minim se wo ye brempon na so wo ye baye de so bia obi baye ewia so bia obi wonne meka obi atiase se obi a wo dawa wo sole kwa ko nante bia bayifo wada wo hu se hu ni dayem se wo hu ne na baby eye ne oma baye obi a onyankopọ bo obi a baye na yade pa baye bi yade papa abi nyade papa yo bayi fita ne bayi kokọ bayi tuntum ne se guma wodo ne wo an ti so ko to se bayi fo bi kura se dua so o so buru no aso yellow no aso black no aso we nana mesema bisa ese mahnya konya bia wo konya tuntum ta akire eno kwa yewo ankonya bo konya ne wo mu different yewo nsamanfo nkonya ane yewo akonya yetena so di ahini samanfo akonya mo bedi akonya na wuwo no omo ne promo omo nkonya akonya tuntum yeso mo ntiase nti ne fe konya tuntum atiase nti akonya tuntum wo ho ne Bossom no ana mebe chem se nya nkonya nyina na Bossom se ho nya nkonya nyina ye wa konya bi wo Bossom wo ho Bossom na wo ho no efie bi wo mu na tete na bani ho ebani fie ho eti o mo kokogina na yakoba bi akogina se mepese afie mepese nipa ba fie nim
na ye gina ye ene ne bosom ne si ho no bosom bi wo so akoro ne ye ne dia koro ne ye ne dia no na se akonwa na sa be te o makoja akonwa na be gu bosom no te nya ankonwa ni na bosom wo ho Matiase Tese okonwa bosom ho ye okonwa bosom no ana manhia kora manhia fo mu ahemfo mu wo yi obi wa osom tano no ntini edi akonwa ne ma no obi wa osom sika ayi o de se busum bia ne dibre busum bia na bibia ye bibie ne na ma sesa anti Dormaahene de okaso obayi oboa Dormaahene kuro no ko Asanteman dia Dormaahene ni Asanteman dia de no no oba da bayi no no nse akonwa anya wo dia sebe opre na de utumi kofa no akonwa no so mo de takre no uturumu a sebe ade anya wo dia abonse wote so adwen papa biye no ba utirim Dormaahene manani ato na ni nton sala hu no se na anu ya koside dedikan on se eye Ghana apostifo penyifo IGP eto ne safre yewura ya Asanteman e ma ne ba honom e bedi dwumade sonko e ma omo e wo nkran na enu achi no e na apostifo soso ba ha se IGP ne maya anom bi ne apostifo bi ne so baaye dedi kan be da na asese omoto omo safre no oba ma ne ye fe na omo maya bi no ma yatete omo wo posi adwuma nim na omo de yewura din e na ato omo te fe omo royal ladies na mra soso omo ye omo first parade nti se de omo ato ne nti omo be ye sa parade na kire yewura e da na asese omoto omo safre no obaaye ti sa de ne koso o eye fe fa ye hu ye nyina ni giye se bibi sa akoso akoside dedi kan na ayefe na sha Asanteman animonyam ahye yewura so animonyam enu akire no yesi wiye na ye gyanije wo mu na ye Dormaahene de ne de bebo mu na o kan se de IGP aye ama Asanteman yewura no o meye bi onye bi ma ahemfo aka nyina ya wo oman Ghana ha se IGP ahye yewura animonyam o se ahemfo aka nyina no so oye sa pepepepepepepe e de mom ye sa waye yimu tumi be na ase obi be so yewura no waye bi ma wo akonwa no sa Dormaahene nyane hene o te Dormaahene Dormaahene o te na se woni mu mpanin nsem be se mampanyinfo wo mbedi o makonwa no na ohene wo wada do te na nam te no mampanyin ni wo na ahemfo ne di akonwa eti na meka magana wian na cha se wono mampanyin na omo di akonwa no na anu ya na ode sai kwa menkruma de saade na ibo yana nam te ase omo wu ni na ahemfo na ne go tumi bia no wa oso kire yewura to won fona no ntufom Dormaahene wa mana ni atra na ni nton wahene be na ada na ho oba wahene be na wosi so ada ho oba anse na enipa so nipa so be ye de wo wa na ye de awo hwenya ho hwe eno na ye ne sa no eniema boni o ye ne sumase no ena ye Dormaahene sa no ana dia na mekane se abo beka wa na firi ntumam ti Asanteman na Dormaahene na ye sukotwe o de we na no na efi na hemfo nkotoa ahemfo de nkara no ebi shasiye enne wonu nua kura to na sesebe wonu abra bonko so a emfa hu se wa ma me ba emfa hu se wa ma me ebetima yaw yese de yakoso efidie obi wa se me wo me ba ka mekunu kura ka mekun dada oboa enne nkrofo sebe nkrofo to ya ye adwuma enye ye ya bra boni na asei efiri ya ma me nom if you want to do a chie and it brebone sending your babon pay say me yi koso it me so me mama bra boss me sunsun ta me nwa na chi ama na dwuma ye no ya bi me bra na se ana me na ye pe e bia na wonsira ne kuta nipa no se nipa no ye ya yankopon so be sa wo na so ye no and bre
me ma ne nkoso da ene baabi bia tokran baabi Bossom so malam so akonfo asomfo mekwa ma me nwena brabo asai onyame wonte se da sani o tana hu we se ni bra na aya ni bre Dormaahene ni bra Asanteman sa mom na wo Dormaahene ni bre no asomo ya da kura mutumi nto ne da fise sa kwa me nkuruma wona kofa mampanyini ba aba ewiase afanani na wona dia o ma ana mampanyini ma ya no so no na Asanteman e wo hodada na Asanteman e bayifo a wonya bayifo nche obi o na yense nto sabi wada wonya nto sabi so won wodi ewratam on to sabi na wo hu be na ya apostifo abesra Asanteman wo se ye mesa ubi wo hu be na ye na no osra kan kuro odenom ya kan kuro odenom ya kan dia wo ye ne suma se bapa Dormaahene dia wo ye ne suma se bapa ha nana on say we no ebeto abonten a video no on say Nyansapo so ye hu bibi saa no a eya na ye tai ye tie wie no wo hwe ase so a de nkofo dodo no wa e ka no so eya na dodo na so ta so mo bi so bisa questions bebre na bi questions dodo mo bisa say ye na Dormaahene den na wo je firi Asanteman wura aya ne bre na meka se mampanyinifo hyase ahemfo hyase ahema hyase besi aboy be kawa efi tumem so abra boba si uya efru maame ne wonnuanom efi se de enti abeka sa ne se ye wadwo manu ba akoso ya manu ba afia manu ba ya manu ba obi ntimi nsan ne de ho ma yewo de se wo wo amfa aba na nkwa obi ntimi nyane da ese wo de nakọ che wo de nakọ kwa wi obi de obefa o so de akọ o makwan da wo de ho a o ko se obi ba ono so be se wo de engane tete yese Bossom ni asom Bossom bibi kura ba fia abrante bi abrabo nkoso obosiri wura fie ho ade se na ba owuo bi ba yade bi ba nkwanhia bi ba o do de kosua pra mo hono de kogu kwanta mienza so ni owuo ni ko enso na yese asarabu enso na so nipa wu ade wuo nipa muade nipa nsrade adibuo ni ho enti wo wonde basa na woto na wo so wonwunu nwia ho adwobone wonta wonwia wo bompa ye pama wonwia wonyame be hiraw wie ye beba ade bia no eni anasase enne na aso ho odene na da Nyankopon ne nananom ne sikadwa kofi be kara no ato be se yewurade sikadwa kofi ene busumburu wo manhia wo no hye enti wotimi ntake no papa no ye wade na se wanfi wa enom ye ba wo so no acha bibia ti so omo ne kasa omo hwe yi omo hwe se obi obedi Asanteman atembia na brabo na e basa nana on say de ye nana Dormaahene kan yi say ni munyam hye e na yewura enya yewura Asanteman enya say ni munyam hye no police sahen ye IGP enfa bi hye ahemfo akanya no munyina afi ahemfo omo ho be na ye na yewura konwa nda man kan che hu se yewura konwa ne nye Jesus ha o tutimi fu akonwa meto no no say ne kasa ye mu so e te say as a warning bi no de ma ye omampanyi any IGP se mahama na so no so ene wonya tumi no wonya hantan na so da wie ye beba de wie so beje bia da wanim na bi muso ka say na me ka ma yewura te say ene obi abedi akonwa won pam mo mfiri manhia ho na wo mo hira wo mo nya akonwa wie a na mo asa akoyi na se atwede wono wo mo ba no baje ne nsam hira wie na wo hira wo mo nya akonwa no amampanyin makonwa no a na wo mo asa akoyi yewura asa atwede ne yaton ne mankrofo na se ne ke hu ayi okufo adoba wo so wo ma chebi ahimfia te sa Asanteman fie wode ntoma ba se fom enso ye toy ya hu bi sa Asanteman de wade o tema wade Asanteman wade papa papa wo so nya do bi betumoku ni da oboja be 150 years kwa na papa wawu
ete omo amusa no so no omo hwe yie na papa no wote no onya nipa saa yesema no so be nyina che anana mkofo so ka se de ye nana Dormaahene ye ase oya ma ade bi aba be da ho se de waka ase won ye kwa IGP so no ekena bi bibi ni na wuhia no na ofre no na se wa ma wudi akonya wo panyini so di akonya obedi akonya jab kene kwa se wudi onua bi kura o ka onua bi ho nsem ni kwa se o ka na ho nsem ebi se wo onua no ho fie wo gu ho so ho fie se yemfa ayi yemfa wacha ubebiri ate aye kwa ho yemfa nsi na yemhia na busua no ogu omonimu ase ye nim guase na nya ne guase wudi wakonwa bi so di ne de ade anya ni bre sa za ko ebuto so ahwe ya akonfo Asanteman mu ani ne bi be sie ni ahwe ade so obaifo ye de ekuta bro 500 obaye do hine wo de akura de abodam ye se de ya de papa ye de gini pa nkwa na ka so ye benfo no ka se ne baye no de ya de pa ade ade papa ba no de papa ne baye ya de pa ade papa bai wo hina wonam kurom aprapra kurom ati da odi ni kuro ni na nipa kura wote wona do nsasa bola musika na ahye bibi se ne nipa kura na ne kwase wo hina wote wo musi ewura wonim nyansa kin Solomon hene wo muso de nsa wura na odi ni kuro ni aye boni ana wura wa hu bi da odi ni kuro ni aye boni da binya se leadership by example anu ntina nkwa wo no anu ntina hemafo no anu ntina ommo gu ya nchen ho wo mo da yesa adwuma nya wo hina wo tia konwa so na ado nsa ko sa wo bia sabe aka bia wo hu bia no woni akonwa na bibie ya chi wutum woni akonwa wo ya nanta woni akonwa kotwa kura da ho a woni akonwa wanu aguma woni akonwa ade anya wo de ya akonwa nu so na wo ji a sa na eye wo no mo de takra nu utunum na do na ka ne se bebi a na tena ase kan sa nsemi na mwa so bedwa na wabo no na aban panyefo bi na aba ho no mti na ye enema a wo se ka de mo no ye impumtuo ye hia wei amampanimfo na mokra moko wo yo hena manante akono so se mampanimfo no mo ba moko bebi a wo hene wo bomman na bibia o wo hene kan na tete wo hyedam kire de asem de ebra wansa na wapia freedom wo bedi asem no wanyene nyina abontre nkontokwa na bede na obi so nya asem se wo de ebra wo atumi adi ama no odi kokuo mama no eti se konfo wo komo a yankasa kasa bahat ebi kura do obi de na asem obrewo na wo gina obi se me kura na me ni asem asidi hu nkomo kwa na wo gina obi enti sa wo te sa wo boso wo ye kontompofo eti ka wo benya konfo de obi ba konso so a kani kwa se wo te na asem wo kan nsem na a kire so nokura akoy kuoma de nko a ti ama Dormaahene wo ne so afro na foforo fa nko Asanteman so yewura ma no fuma fa chame ye ma na wo ne se ne be ye o se 500 ya ye de 1 billion mo de doso akonfo man Asanteman mu ha ne be die be sie ni ye ne be sie so ye bayifo ye ne be sie ni wo huhumu ye ne be sie ni wo wi ani so ye ne be sie ni adai na mi didi se enuru sa enu ensiani asemwa so onyama ntim ka che ewura ma na so ate se nne wo bi mampanyi bi osi wo bia onpam no man nko no mo mpe ne ho papa na wotimi na Asanteman akonwa wotimi na Asanteman ne da wotimi na ne no na te de wo kan Asanteman ye nyame asira ni o ba ko san be bom eye Asanteman flag oho franka no na san ka ho asem se senkedu bedwamu bebi amampanyifo wo ho bibia ye aman ahia no wo senka krobia na seman bia franka no emrafom nanka Ghana de no emomu nso de nyina na sey wura be ko bebi na eye Asanteman wura beduru bebi
na ne flag no edi kan wahu Asante flag di kan Ghana flag de won hye kora hu eno no ha adwen nti so amampanyifo nhwe na omo nka hu omo nya hu bibi se be yewura du bebi a eya Asante flag ebeba fom na Ghana de na ba soro mu dia hina o baby odi akonya tu bibi no doma aho ba na ye o doma ye kuro doma ye kuro doma na ko sihine doma hinkuro na wo kan doma na ko sihine doma kuro kutoa we doma ye kuro eno de kire wo se wo baby odi akonya no eho ya Asanteman dia Asantehene de nti wono woni bi uni tumi aya ho ya de wo ye na ya ho ya na mampanyini bi aso ntimi nganjere se ye Ghana flag ntimi nsom oboa enna kire se Asante akonya beto ansa na mampanyinfo koreba ti edi ka him ansa na mo him ye de edi ka no ma beto yeso ti kan him Asante flag sana Ghana de aba vi se sa atam nana ai wade sai Kwame Nkrumah fa akonya president bi amaye president mai no na ohene wo ho no ohene wo ho no kore tin ne chese ye de be de ka him ansa na mampanyini kura flag aba ti se na Dormaahene ni mo ye ka ma na te ase woni mpanin nsam ye kire no ti ewura wahim da bia na do no so ka kura nko kwada kura wahim wo kodwala wahim wo pia wahim bebia wahim no do ne ka say Asanteman nya won fa hodie asana manga na benya won fa hodie na sana me cho say ye de ye be che ye nanam na ko ye nkwaso mu no Sante akonya ne ba first Sante de ne ba ka wo akonya abakosa be na da ho wo Dormaahene akonya abakosa be pa na da ho ye ka Sante akonya sikadwa ko fi abakosa ma da ho woni ni pa wawu ye na ka sa ko mu abesi ne de na ko akonya kokoto tina denchirafo ba wo mutumi sikwam wo mutumi ko boye wura mane se denchirahene ba sikwam ne akobona mane se wo ba Asante na obi wu manhia denchirahene sikwam agina sam ko boye wura mane mo hwe kwam ko boye wura mane tete no mo soro yai itimi ko duwo musunkuni mu no Matiase ha sa be kwasam woni na wo da Dormaahene unyanda be nya na anu doma aye tete doma na doma ba ya check doma kura Asantehene ase kura na Asantehene ase ebromafo na Asantehene ase adana nko wona nam na abedi akonya enyo na abedi akonya no wona na obedi akonya na Asantehene ase eba ne sai obenya no so akatua dodo na so ka se ase abro so se de adoso as atoato so a sani e chira se no me se akonya nya wo dia ne de ma se tena so a na nya wo dia na nanu ne nkonya no mo de takra ye de nu turum ti ade na wo ye ni na mfa kwam ati se Bossom nkan wo na wo se ani bre sika wo mti me de ani bre be kombi Bossom no de takra nu turum so dada yo na de na wo ye no da bia ni nguase nko de be ma sori woni ye wrata wo bibi anka ka papa nyigirede wona de ka de ba ne so de wo so ti woni Asantehene atamo yeso yentimi nka bintia ne da ko bia betane be bia dwena ho akora osu anadwo no bento ampa nto da akora osu anadwo akora osu na adwo no bento ampa nto da efise woni mu se wo osu no yefun ne ya to de bento abesa no se bia na enye noa no wasa no kwa ana wakasa ana edodo na so efre se peace council for mrem no masum nyema se asa ade na broso de bia da de ni monyam hye kakra bi ba efe ne sen esipe e Asanteman mu pe ye na beka ho asem nti abi mu se abroso nti bia duru ne de ana me kira se Efraim fongotoa titru ne ba Ntomaahene na peace council so ba Ntomaahene ka ho ba Ntomaahene wona ga se mo na su na so bade ka so bi di Asantehene atamo amomanyemfo na mba soleye na motumi ndi akosia ni niam bi wa ye wura kraka yetimi akase ena de ewura tentia na wo fa chi no koye
swala kakra ma ewura na broso onke kana ho me ka me say ewura kwa na ntimi mpam amampanimfo enne mpanimfo ba ne ho a mo mahemfo kotoro bi ba mo mpam no to mo obi akwan ma ne nko yira obi oye amampanyini bia ampi bia enne hemfo obi ye badimi bia mo ma ne si wo ni ekwa wie betre na no masem wie ekwa na esa na kwotene edi natam ade obone no dey mo na amanyom panyimfo ya na primpu agimfu mpuntu ofiri obo mo mate ase o papa na wa betra ne bia wo bekọ agya no otra asase so As you will be 140 years. If it's a papa no nipa, or you King Solomon at one. Na dreamudo. Matias. It is a moon where my young woman and you quack. And Obia so to me, what Nahinian and to us and to him da. Send an neck, is it the never say peace council for Bamuswampa. Now is same ring in our Twitter. Maybe I read the Mbuntu here. Or maybe I'm bringing Buntu Conemamu. Maybe as a kind of was some boma Asanteman. Was some boma obia. Tis a kajoko fidie. To be a worse kajoko fimono. Wow, be diagram on ye is ha, ube woo. Well, we didn't I'm Rafukra free baby Bassi a babaji. Yeah, Benji be ever fako and Timmy and Fanco. Yet to Asante wadio. Say, Sikajoko fu Asanteman, Busumbru Asanteman, quiet bit the Otumfuo'S quiet bua, come for not much yes, war, the word draw, the second war. Do you? Wa Bossom or the quack in our ha. And a mensiano kura wa hono, and your mensia wa. You mention Ketwa. A Bossom wa near Major Fiono. Tu could tag them bonny would our would mean could uncle Chessa. If I you feel with a hot. Daddy, I tell you. and a papa or ya or dear Cunano, you no dear Cunano. Well, woo aqua. Was a dear Cunano. Work waba. We was our qua, but a dear Cunano. Sir, And they may come in Riasiati. Nina nebi wa, one so be a one. Obedi ansa na ewura so tam so no kwa obesa be dia kunano na nipa wu ko ba be dia kunano ya Asanteman ntende mo kan ye no kwese nipa timi wu ko ba no ai obi otimi kuma bi kura se me betwia na so kanse na masako o heda ba me ye wo no so obi me ka kire wo keke no asan akọ hey ni se hu nipa bi sa ne ni wa agoro ti akure bo wo no a ensem obeka akase no wo wu akwa ba no ni se mo kanyina adubura de ne ntiase so kure bo ne te wa ne mo be ye no e che obi akura panyina wanya be 70 years adwene ho awon ntiase wo wu akwa ba ana akura bi aba wo no a wo bo hu se bi o chiripa no wo chiri wei wo chiri kosia no wo wu akwa bi ana sa de no ne ku no to ba woni sa de ne biem nti nyire no mfa ma no dabi de open na ye ma no ntena no obekọ atiase bi se na mo so pa abantan fo ni bi fani wo sa akura kuta okaka nsama kase no a wo ye panyin wo wu akwa ba te no sa fa kire bana na santo wa meye no kwan afa so be kora no no watimi atena enen so me kan ma wiase na ate ene oto abo ho ban die duro nene wo ye no obi atwa wo so wo fefe no a wo ye no akosan woni bi fra nya sika na yonko akun no afa japade no itimo momna be di akorabo nana ya kasa bi aya wo taka bi di akorabo be di akorabo ne dwala duro akorabo ne di ade akorabo ne nyini nche yen kanete te na na ma no mudi aduro no a na o munwuo no eno obentimi nkun o di akorabo na kopin se 140 years na wudi ya 140 years so a e ma wona ho o be fe na de ama ba nti wa mene ye mene tu ye yam mene gu yam nti wa mene gu yam wie na mene na so se tam na so se obewuo no e be ba nse na wakọ e ma ya wuyi e be ba eno na de ne pe be ba ana so na be ka se afede ma cha do nti debi no na de ne pe be ba
Tena wo ya wo kan fia nipa ni ndingu so asa wa mena na. Ebetimi di akorabo no ebetimi di bia nwotwe ebetimi di 20 enwotwe no eye 150 years nipa ba akofo no amene ma ko wotwe se enkete atu ni yam enye ohwe na so yidi bi ebeja na udidi ebeja na sabi uja na yema ne da yam na ma nyini che ne di abo bi aka ho uwi abo no awon fi kase o mo kase eno ane na ma be wadi ne nkwani na gu yam eno ano no ene e wa dro ha udwale a se me kura me na madwale do na wo sabi wo ye be sabi ba no sisim no aso wo ye bayifo a edro ne ba mu hu se awo nko na gu me ho awo nko abi wo de wo dwale do hu se tumi bia wo so obi hu obaga se tumi abetena mu no eso o man che be fo ma ho tiso atraso be ku do ne be wo ku no ne nka so ye benfo na se wo to na wo dwa hu de nka so ye benfo o to no bi ba nchen a wo bi da bi se wonu asontokwam no wo ku okay nti de wani o be so wa hye ne be hu sa ade yes ana obi wo so a wo pa wo so a yetimi yi na wo de ekotopo ase abayifo no ya ma wonya awo ne ato ya frum ya de amawo ana obi wo so a woni sunsum da na ja ne yade woni be ma da de be kina ne ho afo be ma so no ba da osunsun ade be kina ne be ma so pinsio ni na sunsum awade ana sa sunsum awade no ho wada ma aka kebe me awie ba boa me kakra kwan be na sunsum beti ma fa so awade wo me ni nka kon sunsum wada me sen aya na fira awoyem obi ji wawo a ana obi dwale oba ana obi jije oba iti sa shebre da nyankopɔ de ma no wagye afi nsɛm te basa no de ka na se wonsa ne so no mu le control wade yenye yie be ma wa tiska wa obedi wani sa sika to nsɛm na ahye adwuma na abekoma ne apam ni nana na santo ye bi wa ha nana ma hu obi penya wo ka asɛm we sɛ ɔno so osunsuma wade saa na obeda so wada na wone na beda wie no obesode anopa no na sika da ho nyo na reto ho edi sika na to no te yama chop money no te etimisi sa etimisi man bi no wo kaje ayi wala se kewo wa hwe baby school sa ma na wie oba wie oso nwa no na papa no o ma menua wala no enti oba ye wa e kire se onko yimuso o kakro se mboa oyi musu so a oyi musu ri okoda asoda obotinani na ringe de shema ansa yi ne bi da na kete so o ma menwan so bi o kara babere se mu sa de ni na afiri wa wonya be ma no betinu watena bi se sa be ma no kwa abontena wa fa mpana no ye sa sunsum no na epamo no kwa abontena so firi ho ko ma be she be ma nim no de adwama to be ma no so na ne kura ma wo so wo bana na santo ha be ni ye duabo wo se odo obi ko hospital ne ba ko mienu miensa ne nkoyi a doctor se ye hu hwe bra na santo ho obi wa de kidi ese de kidi asefa duabo obi wa ese nsuo ta ho yakotwe duabo nsuo na nya ho no na bi ho kwa ekọ na ekotwe nsuo no wi a any one week crisis nsuo asam beta ho duabo yabo dua wo ti obi wa ne ekun wo se twen na abehu asamato matiase ni nyina na wo so wo ba adwuma bia ye so ba obi wa okura so onye obi ahwe na ne ho yi wahi obi wa wotimi kotwa abrochire ti twa kotima obi sunsum na akwa wura pozifo ne mo ne abechewo no onye hwe eti asa abrochifo se na mo wo abrochire na mo ni aduro no mfom se kanya na nafie no amotemu a amodiscussion ne munua wa Ghana na no wo mo gene asa de mo anante abrabo na abesei te na Ghana fo ni na esro bia asa obi an kobosom so obi ani aduro na asofo no a mo so kom de sa kom sofo bi ekom omo kom asofo bi ma kom ama wo hu da obi ekom omo kom na
na sofo bia ba hu so wo ya asore bia ka ase ne nsa bia ye Bossom de ne se ne nsa sofo bia ba hu se handkerchief kuta ne bia wo him bia no ye Bossom handkerchief kuta do wo him no handkerchief de pan fifiri dabi fifre na duro wo no de pepa ana why sofo gida handkerchief ntina ka ne sa na dabi se me ma ye bi na mehu ma ye bia mo bi na mehu yo akomni nchiremu yo o se ka wan so say awale so be se ne ka wo ananya awade de ne ka wa foforo bi ka wo sunsum ka abayifuo na atena se ani ase wo ka no wo fi abayifuo na age utrinsa nti be ma ne be ye wo ho ade ahyase ne de kama be wiase na ade na hape ene be ma no mpe onim kura ahye adwuma bia abakom bia be yi wadi bia ye fi abayifo na am ye wadi adwuma bia sika nko na menyi bi wa ha o ka sika no kura no so ba ne yi sunsun awade afiri wa sika no to nsam a begina obi akosuku a wabon ye yi trima dwin na afiri wo wo bona na santo ha ye be yama na nkura bi wo ye de omo ye wo de omo de bon na dabi e sebre ni adane no Matiase se nipa na eba wo hefa na wo mara kanya ase abirem ana obi wo ha wanyini nso na adwini awade so e sunsun awade no a asa wadwin ba awade so ntenten wadwin ba awade so ntenten de na adwin obeka na adwin so no enye o kan awade asem so obi nkofo ni awade so na ne de ni be den kwara ba awade so ni esisi ene awade ene wawale sa chekaje no we wawale wo wajani yere ese mama ni mema nyi obi esu awale ntini yankwa awale sanne na asofo no mode wo mabra bo ato chacha ana enya wo mo e kire se onyankopɔ kura ba wi aso amawale wanwo o kansa mpa kira mansan ndi wo yesofo no wale oba akopɛ na wo wa ade atia ensan kofa wo bi se wo se akode ne kotwempra ene from side wo ye nyame dwuma afiri nyame no kwale aso ne firi nyame no won fa ne yirachi dabi efiso ba bia woni hunsu a nyame de ma no wo bia na me adwo ma nu ba me ba fa me a bia me hunsu nko wo so hunsu nko san subo ne be ka ho a wabrabo na esi na so fo no wo mo niam a ye de twema hunsu de ye aso mo nioma niam bi wo kura ti before mutunu mu na han ye wasofo no bia ye ne yire kodam ka ne omuntimi nka etini esre Ghana ma se ma na sofo fo muturu mu nyai omode yo muro no but na sofo adenti so odi na nipa ade no de ho akwasha ase ne pe no pe ka ho so de ke ya fa wo bo fu ade na wo ye no mi se me ne no anka me ma abontere ana so no ompra bi so twe a wokura preacher wo preach ye wo preach mama nsani na ate eto bi akomam aso so ikwan so no be so twempra wonyai ntem so na sa akura ne de obuade no akwa mi hu ne live video asenge no kwa oba live kura be kasa ho kura bo afu ni kwa so kasa ti ni kwa so kasa ntwa so efisa wo kasa ye wo so da wo kasa ne ade bua wo buo no emma kwase bia me de watam ma wo so no obi anyame ye hira no me ka ma na te ase me ka ma na yira te ase se obi anyame ye hira no wo sefo ntimi nsa de da obi wo no de nsam ba wo so na woni maguase dai twa so ebuo na amanfo buru no wo mu ni wonye ne sa waka bi ontwa so won kasa kra na de nyame ya hira no ebi amfa won se wo sofo a asofo mo no ya ene wo twe manso na mo tawo no wo mo na hye bi achi yesa e ba sa no mo makoso na so do mo hye ro mo na ba mu nti so ntam dabi nyame adwuma de bedi watem se de kra nka bi ananko ye ni be se e man so a wo mo twempra bebrebe no ya gi nkrofo kro mo nyai no bia ho nto no atias enipa no oba no de dro na eba wona na yira bre na wo mate asadi wo so ba wo de agenda na eba to oba no remember for you yes no na ni ate obi na ni ate no won kasa wo bedwom wanya na asem nkrofo ne nipa kra no yanka ho asem a nyame nhyira wunduru bebi ambo ye ka ono okuru ho asem no nyame pida wo mto mu nya do mo ye nkora ate ase na nasantewa
Kumasi Kenya se abrem ena na wo edi ne dwuma na aka nneɛma wo ya hodo nti o se uhia na moa nko ade a o se wo ba na eye ma nti na ye ne di nkomo ene na kyerɛkyerɛ biaye de owo ene nneɛma otimi eye nti wo so hia moa de hia se wotu anamon aba na nkyɛn na watimi aboa wo ama hawo no etimi afi wo bebre na aka de susu ye kan do atwa se asumdie hu hia asumdie ehu hia pa se kasa bi wo ho na se beto abonten na ede wantwi beba na ede abufuo beba eya ye ntwa so ye mpanyimfo ye sremo ene mabu no de ye hia pa no eye mpumtuo ni se enwuma bebuso o manga na ama ye ne ye bia ye ne nyina ye ho atoyen enu ne hia yen enye wantwi enye mente me ho ase wo ye sa na mo ha yen pa mo san twe ye chira kwa che yesremo a se be o man be fa ne ntoma pa efira no ehu hia yen ti peace council for nyuma wo so mudie police for asoja for obi bia adwuma wo so wodie mo man yi koso no ohweso ni na man yi enkoso ni ayesre ene no ha Nyansapo TV so midin ene oba ya esuama ye bo amese so be subscribe to channel di obe like obe share amobi bia nya bi ahwe comment section wo so se ye wo de ya na wo che wadwen ama no ayefe wadaroma yetufu se asumdwemra no wo kasa mu so masumdwemra mu na enyefe yemfa unsi ase da hofo ye be send ye share bio makao adenti ne ebube ne brebe se se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bio tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de